Yo, nananom, ene nananom Denkyiras abawie. Abo nananom amane. Samre abrewetia bekasa. Besremo. Ye fidie na no nkwa akiri nti. Ye nyina yenye din se ne beya abrakasa betumi yate ne ye. Nsamtwerefo no nso efa me kai wo se wo bankam live. Enti wo ma wontumi amaha wo bebia no otie yen. Chronicle for ewa ha. Adwoada ekọ benada no. Paper also tie a chronicle pages in Yana, when you cost in a womb. I tell me more ho. It is a year, not be minida and Kawabia and say. Nana said, Napidano, Essie, at Diane, in the and Alina, Yevra, and Fika. It is you know, yet papa. If you say, oh, hey, not all yes, no, Yancy Bonibiara. And the yay at your 4 years and say, Jerry, our Sonia, one year papa is the ye. No, so, and man's not can you say, so what I there at the ye, strong. I see papa no, nay, 30 April. Yadi, me, who watch my sea upon Yasono. Miss Sai, 30 April. 30 April na, and me walk. Jam boy, it was jam boy, not 29 years. In the year, a year 30 April. No, Miss Sai, or therefore, and Denkyirahemaa, and then Denkyira. It was your opinion. Amen. I was here.
nyame ena meni ebusuapani pomfo agyeman yɛda na se se yanfa inase amanyame a na minhu nyame waye bia ma meni ebusuapani waye bi ama Denkyiraman eni nti osaye yie sabre yank ye di afi eduasen de na nke ye peni se nke ode 40 waye akokro mpa nke ote mesi akora teacher na na te eni anti akosi ababa na nka omo te na nka ye di ana ye di enso nkofo we nyina omo antwen ema ye ne omo endi 30 years 30 years medwen enyoma miensa ho anya sanka ye hunu sede ye dini enke ye be ma ye ho ye ma ye ho a na ye fa mmebunu da ye fa nkokora eda ye fa mrewada ahimafo a wo mo bobo emrewa ene nkokora a wo mo bobo wo mo esa na ka ye hyehyesa enuomen nanso de aye no ye ye ni sa enye ye nti ye de na mienu osamiensa na ye ye ni se etisenyo ye woso ye ho kakra na ye nhwe se etisen ba ko ni se e wo se ye nya odefo nsha name na se ye nya odefo nsha name na ote ho a na meni abusuapani ye peja ye nsa na ye sa na ye wibi na ye tufu a na yeye na enso meni abusuapani ya na ye hwe ye ho ye ni maami ye ni papa eni nti ye ni abrepa ye bompa ye inde ya ye hie ye de to omanfo nyina enim se ye di afie yi de na ekwe emu na ebie so odi hie bia wotina konya kase yi so ebeye ye no ko wudwa atoa ye de to amanfo nyina anim se sisi ade kwan mu atene nti odi hia bia oso ye odi hia odi akwanya ni bia ye bia no meni ebusuapani ye dan no emu ebie meni ebusuapani na ye tete ne se jama nana hima opesa odi bankama konye saidi ama ayensu asara na eyeme de oba emma mienu na edi akonya kase yi a omo aye ahemfo na emomi ade ama ayensu asara na ena mepe menye ese mepa akonya kase edi mi wo enuanom ewo bodwensango mi wo enuanom ewo kotoku wamfie bomma brekum
nsu atre kraso jinjine ani nkronkro bebre ebusuya pani ponfo agima ye Denkyira adehye nyina ebusuya pani ena me ama ye nsu asara me tosom ye nsansom ye Denkyira man ehima eno na mi sai kire odefo ena yi me papa a ode me ba asase so onti ase na enso me papa nom ewa ha nana ya moa owa ha oya me papa nua Dodi mi papa de teacher nana otimechi Abraham afua nti abena owa ha ejebi wu a ejebi ti ase sankofo yi ene yekwasra me free omo ho ne yede mi di akonya yensan nkonkosra omo se yede akonya kese ne san ama me iti se nana no nkura ma ye madwen se mo pese mo de wo hene de ane ma me a me pe oba de ya o enom so wa hanti amadoma ne anti se wa omuti mechi mi wafafo wa ha mi nuanom wa ha mi nuanom a mi ne omu free yefunu ma ne omu a mi ne omu free yefunu so omu ye mi nuanom po omu nyinara wa ha mi nua na mi hu na che owo me nchen ha yenya ya nim se lawyer yike na ni din ni san kodwo nana na ye kodwo nana pani wa ha onda wa ba or the justice, teacher justice, or woman tower. And a sign yet, the ponkes yet. As somewhere, no me person me can wa a bra. Nananom, ye minister, ye know, abaya ye know, or no so or waha, ye any honorable as somewhat boating. Yanom ya suma moma ya nsumu ye ebinu mo ha omo suma aya na omo etetetete se mo hwe odafo yie ya mo hwe ekwan a honorable osom ye dunkwa okunsa ne ntoma ebo ni yefunu so ena oje papa ena na odi ehume ene odan hene etina mo ka se nananum ehu ana yeko eduane omaye dokono ne nkyenam de ba ha sa yemfa ma ahoho osan ma ye bi me de ko dunkwa ebusuafo omwa agogo e ma ye plant no ono abo wasabi e no ma aban asotiye e no ma ka kese e na de sa plant no e di besi ahemfie nim ha se de be ya light ko off na so amaye nso nya minti light an ko off iti ono abo asamu abo atin oyesa nyina na nananom ehunu dada ne akata ne ho asie ne ehu so obetumi ne nananom atena anaso aye adwuma eninti aban ebobo abaso a yese honorable asabi onhwe nananom ason ye osha ye ni di akonwen ye na wadi nkan apasa ye nchen
ɔde ne ho ba abɛkyerɛ yɛn na wada nananom ase sɛ yɛnkɔ so na yɛmmɔ mpaeɛ ɛma no na sɛ ɛnka no na ɔnnim sɛ ɔyɛ denkyirani a ɛnɛ deɛ ɔnnim ama ɛboro so ɛne nti denkyire so yɛ ne su nti wabɛyi nyame yɛ n'adom a deɛ wɔsɔ ɔyɛ de hyɛ denkyiraman ɛnim nyambia ɔno abo sɛ ɔbɛyɛ ama yɛ dodo ɔno abo yɛ da sɛ woba yɛ ne adwuma ataa so nanso ɛnam sɛ wofiri ha na woanya abasobɔdeɛ na ndɛ nso na wo nana yɛdi no 1 year na yɛn nso yɛdi 30 years nti na ɛwɔ sɛ wode dɔ ɛbɛbɔ ɔdom yɛda wase ɛda wase meda nananom abrempɔn a ɔmo ahwɛ akyire me ne ɔmo somyɛ na yɛtumi kora yɛ nana na nyame na adom yɛn ɛma 1 year yi nso abɛto yɛn sɛ mohwɛ yɛ a nananom kɔɔ ɛdan no mu no ɔmo kyɛe nananom ɛsrɛ nkwa ho san ama yɛn yɛma nananom aduane ma ɔmo adi ɛna akonnwa no ɛyɛ ne da nti na ɛwɔ sɛ ɔdidi na yɛnyɛ bi adi deɛ nananom di yɛ me deɛ mtea menya me deɛ adi na mo a moakɛ yɛfiri ha yɛkɔ akɔtoa so ɛwɔ ahemfie he ya deɛ obia pɛ bia ɛndɛ ɛyɛ akonnwa da nti ɛwɔ sɛ ɛndɛ obia ɛsɛpɛ ne ho wogyi bia baako na wode kɔ wano a wo se nyame nsira Denkyirahemaa ɛne nebusua pani ɛmo na wobɛnya a nyame nsira Denkyirahemaa ɛne nebusua pani ɛnsa na wonom na ebi gu fam so a wo se Denkyiraman ɛnkɔ so meda mo nyina ase ɛwɔ dɔ sononko a ɛndɛ moakyerɛ na yɛbɔ mpaeɛ mo nyinaa momfa mpaebɔ ɛnta me ne abusua pani akyi sɛ meda atiamehene ani mpenimfo a omune nana kekasa ema ye nyina se meda atiamefo nyina se meda me ma mpenimfo a odonti mu fredu nkwa no mabobbo mi chidom meda mu nyina se mesi akora no meduanafo nana ya moa anti abna meda mu nyina se anti amadoma ani anti se wa meda mu ase afa me hwa me nsa benkum a mibu adebi na mibusa o mo se minim se nzongofo o mo kompa na dwokwa nzongo de o mo mpentokwa adentia mi nzongofo we de o mo dem tia enti se me mamo assalamu alaikum eda ebusuafo a mo fi agogo ba ye ase mi de ebusuafo a mo fi apedwa ba ye ase mi da ebusuafo a mo free boma ba ye ase dunko agofo echina nyankopon boa ye benya ye nana baako
aka ye ho ye nya no kan ye ho a meka emu abakosem a kire mu echina ye beche saye nana no pe na Denkyirahene da onimbra wasori onimbra nso a okwa akoda efiri se onhuna mane ma Denkyirahene it is ankofo ne fra omu huna manefo omu de omu ntontam omu ene me nana Kwame Nsonwa asefo a omu wo Nzongo otina nyame bo a yebepeja akonwa no na yesenhia mekemu asem atremu na ende de eya adaye meda bemfo ase meda momafo ase meda minuanom ase meda me committee for ase meda studio 502 ase wo eyiye ho hyehyeye omwedi echi ama Denkyiraye din die atahye na sade emunim no se nyame ya adom na se ya chi ya hini wi a Denkyira de obia ne se ye twa dai ye twa odwira every city ena ye bank makonyen every soro na ebegiriye every twediampon kwa me ho enya nipa da seni ene pagya ne nsa ene ebaye bankamia every soro na every soro no ebesi abe nkomu ebegiriye it is abegiriye ndia yenya ye hene a oh yakonya no ye betontom no na ye dwira no na ye di odwira Ethiopia emmompaye se ye benya ye hene na odwira no ye bekoso na ye twa me nananom abrempon me damo ase asafofo me damo ase edumfo me damo ase enkwada ya amuso atofe ensa eni sefo ba ya ye cha ya manananom bia mesi ha emomafo eni ntahwafo nkwa ne yede maamo yada mo ase mesra obia se ye free ha mo obia enko mene nananom eni obi bia ye kwotoa so wonkonyefie amponsem ahimfie enwonkro twenye e wose ye kwotena se ye de bibigu yakoma ho ye tumi eka ye sisi so na ye hu se twedi amponkwa miampa wabia ye pia ma ye ntia wose ye yi na ye afa ye wie a enwumrei banfo nso aba enne yasra obia onko yini na ase na oyini na ase no na osra enkwa tenten ye die penya ade ma Denkyira me kan sawi a me mamu nyina adaye so me mamu nyina adaye so me mamu nyina adaye eto echio mesdames ensemble hey yo I'm say 9 months of no kind no ebi o wa moantin ye o say na ke bebo emrewa ene nkokorabo a e kan na mkohwe ne maame ante amase wa so bebo sen ene ante atoma biwie na mehwe odefo chiame chiame kwa mne hinzo no so bebo sen se be yire ne mo dia de pa se na na se wa wuju ndi se oye kunani uye busueni uni bankadwa akonya no ho abapasam no ye bie nomination ato ye free ha kwa pe utumi ko hu nananom ka se medi yeye na eno ne asema e de pansam trefo mu ntim wo hoye e ma ye
Aha. Okay. Edumfo tuapo na ya pagye mu akọ eye amponsem ahemfie. Eho no nanahema se ne eye free range. Ye didi ne anom. Aha. Yo mbacho edumfo no tuapo amopa de tosom yenu no na chese ye di tuapo ankasa.